Adebono abusiafo yahye kota foforo ase ya de nwoma efoforo sarna nimdie efoforo enche bia ene de Hebrewfo nwoma no ediba anawie saa na wotwi mu yahye kota foforo ase kra nti ya saa de nwoma foforo na afi nimdie foforo na ye de ebremo sa wohwe kota yi mu nyina na nwoma ye ba be sua ho asem no eye mfitiase nwoma no eye broni be ka se Genesis edusua ye de be hyemase no eye adebo me yankotwa ye homra sisia na afi yemfa mu mpensem mu ento amso. To go down to mold us no e kwa mbo chese onyame neni kunya e wo baby ayi betinya ya koduro ni esese yedie yebema munyina akwaba na afei yede enchia sonkonso efiri yen aginkwapa Yesu Kristo nsan ede ama munyinara na ye fasa kwanya yinso ada ya tifo a omo ene yahwefo mo hweye wotri ABN Ghana kasamfoni esunyina munyina yedamwase afenso wona wohweye wo YouTube na Facebook nyina nso yeda mwase ne kan sese wo hweye ba bia wo hweye bia betimi atwero comment bia de ato ase se ye asembisa se ye empa bon krompo na wo besre afiri yen ho a se ye mwa bi na apese ode boa ni nyina betimi atwero de ato na afenso ye kamfonso ama se ABN Ghana Jumakuo no obetimi ade aboa wo mo na afei yenyina no yabo empire sonko ade ama emo. You can contact us on 3ABN Ghana on WhatsApp number 0577 654896 or call us on 057 654896 or email us on info@3abnghana.org. 3ABN Ghana is a non-profit making channel. We appreciate your support to keep us functional. Please, you can send your support through a mobile money number 0577 654896 or EcoBank account 3 Angels Broadcasting Network Ghana 016008453096101 University of Ghana Main Branch. Visit our website at www.3abnghana.org. 3ABN Ghana. Experience the excitement. Me wa bigwa force nko wa hase ya omuba beboa na edi adisuan ya bro na sa adisuan we no eya adisuan bia no kwasam ne se so wo be yi hu afiri adisuan bia mu a na enye sa adisuan sanse ye ba be hwe mfitiase nwoma no Genesis nwoma no wonim se Genesis nwoma no ekasafa Yesu ho enye se ekasafa Yesu ho nkwa akrampo no ekasa kire se Yesu Kristo ene bo ade Sara ena manfo bebre fi se Genesis ye Moses ho nsem nkwa na eka na se Israel fo ho nsem nkwa da bi ema ye hu se Yesu Kristo ene kurade nyina mu
afensi Yesu Kristo na ejefo so obekaya sa wokenkan John enwoma na John kyerɛ sɛ mfitiase no wankwati bibia mo ade onam Yesu Kristo so Genesis ne ema yehu saa no kwasɛm no ɛwɔ trɔsɛm ɔne ne book edi kan ema yehu asɛm a John kan no Genesis enema yehu saa enwoma no wonim sɛ ade krompo ema Genesis enwoma no sua no ehia paa ne sɛ Genesis ne ema yehu babia yefiri eba enkankapo ene yesi ye na ye wɔ lab bi na ye nkwan na ye bedane nkwan bi na afi nkwan bi bedane nkwan bi na bedane empata na empata bedane mpotro na mpotro bedane nkontrofi na nkontrofi bedane mmoa bi na bedane dane ya na ebeye nipa enkyekere ekoso no Genesis na ma ye hu ne obɔ yen ene de kodie nti a obɔ yen ene ye botaye nti a ye de te asase so Genesis na ma ye hu unum se Genesis ewo abasem bebre ewo hɔ a ene nsankyerene ahodo bebre ewo hɔ a eba beboa ye me ate onyankopon asemase ye behu owu wo mu ye behu nyankonton ewo mu ye behu otan ewo mu ye behu gidie ewo mu ye behu niema bebre ewo Genesis mu Sara na Genesis trosem nyina na base ene ni nyina so nyina ye fafiri Genesis no kwasam se saa kota yi mu adusua ya ye ba besua wo yi hu firi mu a wanhwe ya na trosem ni nyina krampo no wante ase mi wabegwafo hɔ a omo ba beboa na wotwe adusua no wato ne din wase adebɔ ye ba behwɛ adebɔ na ankasa ase ne esitie ne obɔ ade ɛdeɛ bɛ ne ma nneɛma sɛye na afei yehu adusua ye betimi asua afiri mu nti ne no me dama begwafo na di na afei ye wia ya bompaye na ye di adusua no de ahyehye so media mo sonfo Bismarck Mensa ene onyankopɔn adom ara kwanti wode begwafo miensa be kam ho asi a omo ye begwafo de biarada omo boa ma ye de saa dwumadi de bremu me wo Elder Hansen Asamoah timinchen ha say Elder yamo akwaba na me botra Elder na me call Sister Agnes Tete enso na eti mfimfin no Sister Age yamo akwaba great na fe me call Elder Kingsford dia boa man so na eti eto enho no Elder yamo akwaba enim se ye to nsafrem no mu de odo abebo odomu onyankopon enhyiram na maye krado nso se kota mu adusua no munimdie adumache de anyankopon de ama mo no mo nkanhye mo beboa na fe nyinara ye de abo ya tifo na fe yen ahwefo moma yen kate eni na mema Elder Kingsford emompaye emaye yen na japa therefore aja udemye wa do e do so odo eni susubia anopai awie anwumre o ma ye da wase so waton sa friends ye mra na asi o na afi unsam a e ma nkwa no umfa ma ye kwa yeso se hu ye mobo na ma ho konkron no meken ho o ma bi ye adwen ni akoma mu ensam a yesu yen nsuengu akoma pa ne adwen pam unsemi entimi moae na nse wiase ana monto a yetu enye de be pagya odin e be hye odin animonyam ne be siesie ama nkwaje da no weni ya desre ewa adesua yi mu ewa doba Yesu Kristo din mu amen amen wait madam ase agidifo ye besan ama makwaba afedie moma yenhwe yen adesua no mu ye behwe yen ka abosem no efri Genesis chapter 1 verse 1 this that say why crowd Genesis chapter 1 verse 1 ade na woka no ho omienti awurade asem emfitiase no onyankopɔn bɔ osoro ne asase amen amen great say asem we no ye beba beba mu sentences ana se nkasafua a edi kyerosem nanimu pe na eno nso ensem bia emu dopa wo hu no se ketewa bi sa no ensem emu dopa mfa eno ni nyina ne kyerosem nyina so sa asem na ya kan won bra ye komu no se ebeba mu na fe ya dosodoso no yan show on the face value infitiase no onyankopon bo osoro ne asase na onipa eje sa asem we ka say the human response to creation onipa eje so se onyame na bo osoro ne asase no elder yankin kan Psalm 100 verse 1 to 3 na mema elder enkasa ehun Psalm 100 verse 1 to 3
say sister age and I say Hansen say why crowd yen hwe onipa anye so say mfitiase onyame ene bo osoro ne asase. Psalm 100 1 to 3. Asase nyina mumo osema erade. Mumfa enije nsum erade. Na mumfa ehusie dwumbra nanim. Monhunu se erade ni onyankopon. Ono na woye yen. Ono na ye wono. Na ye ne yen hu. Na ye ne mai ne ne didi bianwan. Amen. Amen. Ada onipa anye so efa se onyame na bo ye na ene etisan. Yo, that's it. I'm Bismarck. I'm saying I can cancel no I kind no. A daddy pefi say was nipa enya nigye e wa awrade mu. Was say yam fa sebo. And entontom awrade. Na afi yan som no. E wa nigye mu. Yam fa nyom to ni ahrusie entontom no. Adentina was say yes sir. And then the question no. Yeah. Na akenka asemo and I say memory verse no aye kan ye no nze ofri adebo ase no nyina no o se mfitiase no onyame se to da bia ye kan sa test no a ya ye kan no with speed nti ya ye nya emphasis ni ye Sa. na de wotwe ya age asiso no se onyame na ye center mfitiase no onyankopon obo osoro ne asase. Na ye kan Genesis account no a onyame obo ade na wosiesie asase so no na onipa ni ho nanso onyame nam na humobro so na yemye ne do so osiesie babi papa bi a na onim se obebo onipa e de na betra asase no so to ye bibia kama no wie no o se yemmo onipa se yense so. Nti so onyankopon asiesie baby papa say amayen na nakoma mu no wahihye bibia kama e de ato ama nipa no aboyan aba asase so e woni nseso a na ne no ojontofo no ebe ya adwen se e wose ye den ye de osebo etonyum e hye ne din animonyam. That's right. Na de chance so kuran se o se yensom no so nyame na boy yan ya na wasiesie baby pa ma yan ya na wose yesom no se yesom no dia na de esum no mu no e wose ye hu se we have to acknowledge se onyankopon ena ye ne dia ona oboy yan na afi ye ne so boy in his image and his likeness. That's right. You can kind treno ye kase onyankopon na bo soro ne asase a na yete se de onyame ate ne ho ati baabi me kasa yem kase onyankopon bo ade ne nipa ne ni ho na de bo mu no e kire onyankopon ni tumi ne kase ye nti Hebrew fo mu no ofre no say Elohim, the supremacy, preeminence of God. So hwehwe bia no ana say yentimi mfa bibia and describe no sa na so se eba akenkan sem no mu an eba Genesis 2:7 wa eho ye hu another event se de onyankopon esi bo ade na afi obo nipa se ne nseso in his image and likeness. Di ha no amiyehunu se onyankopon abo ade a na ayese onyankopon ti ni ba bi very far. Say watwe enipa e de abata no. That closeness, that relationship. To see anya sa de yi a na wo se ye de anigye osebo entontom. Ne ye de sumu nyame. That's right. You say onyame na aboye. Great. That's it. Pass elder why the sa amay. Now you move on. Yen hwe adebo no ankasa. Yen hwe adebo no ankasa. Yen hwe bibi ewo Genesis chapter 1 verse 4. Ne yehuri akan 10 no ne akan 12 18 ne 21 25 31 na fi yehuri ne akan 2 1 to 3 no. Yen hwe adebo story na ankasa. Se ne esitie. This sister get why crowd. Ombichomienti erade asem. Eti ba kunchichemu edunisi. Di kanka enai ni sin. Na onyankopon hunu han no se eye.
na onyankopɔn pae han ne esum no mu. Eti du ne se na onyankopɔn frɛ pɛsɛɛ no asase na nsuo mɔɔboano no ɔfrɛ no ɛpo. Na onyankopɔn hu sɛ ɛyɛ. Edumienu ɔse na asase fifi nwura ne nuaba sɛdeɛ wɔn so tie. Na onyankopɔn hu sɛ ɛyɛ. Patro du nwɔtwe ne se na eni adekyeɛ ne adesanya na eni adekyeɛ ne adesanya so na yɛmpae han ne esum mu. Na onyankopɔn hu sɛ ɛyɛ. Na ba 21 na onyankopɔn bɔ nsuboa akɛseɛ ne nketewa ahodoɔ sɛdeɛ wɔn so tie. Na ntakraboa nyinaa sɛdeɛ wɔn so tie. Na onyankopɔn hu sɛ ɛyɛ. 25 na onyankopɔn yɛ asase so mmoadoma ntɔteboa ne mmoa a ɔwea fam nyinaa sɛdeɛ wɔn so tie. Na onyankopɔn hu sɛ ɛyɛ. Na yɛba 31 na ɔse na onyankopɔn hu deɛ ɔyɛɛ nyinaa na hwɛ ɛyɛ paa ara na adeɛ san na adeɛ kye da ɛtɔ so nsia ne no. Amen. Ɛna chapter 2 verse 1 to 3 ne se na owie ɔsoro ne asase ne deɛ ɛwɔ mu nyinaa bɔ na ɛda ɛtɔ so nson no na onyankopɔn awie n'adwuma a wɔyɛɛ no. Na da ɛtɔ so nson no ɔhom firi n'adwuma a wɔyɛɛ nyinaa ho. Na onyankopɔn hyira da ɛtɔ so nson na wɔte ho ɛfiri sɛ ɛno mu na ɔhom firi n'adwuma a wɔyɛɛ wɔ adebɔ mu nyinaa ho. Amen. Wait, Isaac, yen show I can cancel what can you say? I say uwie nyinaa no say it was good. Yen share sa creation account we dear na betimi aka afa in terms of say now Messi bibi or ye no Nedin kan meka se onyankopɔn yɛ perfect God. Enti bibi obeye perfect. Adi say yes yen twama ntran no. Hebrew dear no so no perfect God, perfect priest, perfect sacrifice. Enti nyame bibi enu a obeya enye. Na se obroni kasa dear ye good a ye meka se synonyms words bi a ese na meka se e bi acceptable, positive. So meka se first class, ye superb like untimi fa bibia ntoto ho ya de a eye pepepe. Na onyankopɔn we ma me hu se onyanyame a oni mewie ye kopim onim ahyase kopim mewie. Efise onyame bo ade na nka wanwie bo na nka wanka se ya nka nipa betimi diniama bebre abata ho a betimi asai nyame asem. But nyame ye bia it was perfect. Ebra na boni nyamba bibia was perfect. Obo we yourself and by Ampoka se han me embra ne han ba na esum ni hobiem. Enti no nyame kan ye bia na ye. Emo ewuramra we mra bibia mra. Ni na pepepepepe na bibia sisu pepepe se ne tie. Enti onyame oye ade papa no ontimi ye ade a enye. Nti ade bo nyina obo e bia obo bia na o se owie ni ko se de onyame ye nyina ye. Aba ya consider it also no homeda. Eye perfect. Ah boni ni mu fi ni hu. Na addition ka se obi ka say aesthetic appreciation or say bia wonya artist abi da ho a wonti ase o dia wo shot me ka say ade ye tan efe ba ne oni mu ba no timi hwe e di emotion ni niam bi bata ho ma ne ho say de we e ko deep e chance ne anipa ho no enti wa wo hwe wi ase me ne eni pass evolution eni free ti say ne ye din kan kan no bibia eye inferior ensumbu bi na eba ya na afede abedu ba bia esumbu nti si anko enipa mpo da so dwen se abedu mebi nipa be yet se superhuman ti se na mu ye no movies ne cartoons se man kwala hwe ne edu point bia nipa betimi aye bibia ye din sa edu honum ba onyame si da bi eye sa na tie wo si Hebrew se ka se bara to say create sa ade no appear with onyankopon kwa obroni the sentence to say was subject ne operate subject ni na woyɛ sa adeye no but sa bara no enyankopɔn pɛ na woyɛ subject nti ɔno pɛ na otimi create anya nipa onipa bia ne ho betimi ayɛ nti nia evolution anyway ka ne nyina enyampa onyankopɔn pɛ na woyɛ obi a betimi create nti ha no sim the biblical author affirms that God intentionally and suddenly created the world. One say
evolution say by accident but we say onyankopon o share that obo ni trim say obeye to the sane ma mienu ni etoto enko evolution say the survival of the fittest me buwa na mediusu onyankopon po say yen hu mobrofo mobo nti sane ma ni mienu enko nti we kire say onyankopon ne bo ade na de o kan ye bi o say eye no ampa nti de hu to so a ebeboye great me da say pastor get why your analysis no perfectly said the onyankopon bo we as a perfect and so ade MINM say the Hansen person o kan bibi me da say am say benefo akire creation no emu ye pa na ye creation dey mean for opportunity na me clarify ade bi e wo creation no mu you see popular notions be brave because we are say someone try so hard say obe pick no me wo bible no mu no na ode ato apetina yetimi aka se nyame asem nye no correct ana say yenimu ntiase for instance the first statement in the bible opening elder church mu in the beginning God created the heavens and the earth. That statement, you know. Obonsama fa kwan bi so say, or the be say ya dwen wo ho. It is a question I be say ya say Nyankopon ebo osoro ni asase heaven and earth where was he when he was creating? And na see ye kwa akọ de gene ye hwe ba bia wo tie. Enye sa. But ehona because me just 1 minute per say what is found in Genesis chapter 1 verse 1 no. Enye heaven a Nyankopon tie ho asem no wo kan. He is never mentioning baby enyamete because ne dwa etim ho eti se wo no ankasa. His throne and his place is as eternal as himself. That's right. Enti yentimi enkase na wo baby na chire na yenim no onfa mayen da. O te ase onfa mayen. But the Bible the mayen no the Bible writer no say Moses or whoever wrote it no is not trying to explain baby nyame ofiri by any baby ano what here. So heavens and earth no kan wasem no. He's talking about our cosmos. Yes. Ye universe ye we are see. It is a wo hwe ne wo ho ni nyina ofiri ase no nyina no I will say verse 8 no. O se no Yakobon chiche ntremu no e de bi ko soro de bi ba fam na ofre no heaven. Yes. Eti heaven no mamin can say heaven and earth God created heaven and earth ne ye cosmos the constellation of stars moons ni baby e wo no e heaven e na baby nsuo to fei eluprenko a ye ko akire no chese wiem ya ye hu yo so ye friend heaven yeah and the third heaven no aye nyame tena bia no the Bible nowhere in the Bible and I try say be establish be time a oboye ba mfitiase we de ye mfitiase na yinipa wo mfitiase as I see one fitting ase na obi na boy say this time kan no somebody sat down designed it that we yen fitting ase no our cosmos the universe enye baby onyamete yo me da say sa clarification no abanti yente ase osoro ne asase no say heavens planets na ye hu no ensoroma na ye hu no awia no mo no say wiem na ye hu no ho asem na ye ka nye baby a Nyankopon ete ho asem no akoka se na Nyankopon not na sa question doesn't come in at all. Great. Yento aso na fe yenhwe ne edidi so no Nessa my sister wakan Genesis chapter 2 verse 2 and 3 na fe Exodus 28 to 11 no yemfasa nsem we entoto na fe yenhwe why say the 7-day Sabbath no say ne related to creation homeda no nanson homeda no ayonkofa ene adebo ewo I'm telling you Genesis mienu ni miensa no Ose na da etosonson no na Onyankopon awie na adwuma a oyeye no na da etosonson no ohumi firi na adwuma a oyeye nyina ho na Onyankopon hyira da etosonson no na wote ho efise enum na ohumi firi na adwuma a oyeye na adwuma a waye wo adebo mu nyina ho Mpawcho Exodus 20 verses 8 to 11 and to say kai humida na ye no kronkron that's right na nsia na ye wadwuma na ye wade nyina na da etosonson no ye humida ma Awurade Onyankopon enya adwuma biara wonne obabani ne obaba wakoa ne wafuna ne womwa ne wahoho a wo ofia apno mu
na nansia na Awurade de yɛ ɔsoro ne asase ɛpo ne deɛ ɛwɔ mu nyinaa na homeda ɛtɔ so nson no enti na Awurade hyira homeda na wɔyɛ no kronkron amen. Great. Enti at the house no yen show na wɔde homeda no relate to adebo na so what sa connection na wo mienu ntam a sen na emwa ye ma yentimi enkipu homeda no me that's it say baby ayaka adure na kire say adebo no ohwe a sene mpanimfo kire ye no na yabo awie nyame abo awie nti wabedru the 7th day of creation. That's right. Na normal hodo a homeda no etimi related to adebo ebi ne edi kan ne say homeda no mu pa na ma yemu say ampa onyame de nsia na bo ade. Okay. Enye 6 billion years, enye 6 million years, enye 6,000 thousands of years. As sene ebi mo hekire no istage epone evolution ho kakra. Say it take billions of years na normal sense there be. Say na wotwe bia no say yetimi enya eda bi wo mu a eye homeda wo mu dia na ye go back to Genesis and kire say eye no kore say na Bible kan ye no nyame de nensia nafua ensia literal days. Anything no say na ade san na ade chinye da edikan kusi say ensia na ode enson no to aso. Yes. It is number 1 homeda no eda onyame adebo no di say ne o kan wo Bible mu nyina no eye no kore. Contrary to evolutionary theories ahodo no say millions of years na yes nyame amfasa days years ne bo ade. Number 2 senka ye ka awodadie pa. Yes. Ye ka se ye bi edi awoda senka na wotwe na ye di awoda enya afi de bia me kasa asam no onipa bia wa wodadie no every week de bia me ka the nti ekoye every year no when the calendar changed. Ebe ye bi be ye 31 e bi be ye 28 hu kwan wo fa so calculate nya asa but sa na wi ase aye na ye nyina ye di akire but asase awoda yes homeda nti homeda bi na wotwe no kwa be si 7 day no a kire yen say asase no di na woda enu nti asase di na woda de a yen konsuma asase ene na hwan na di asase ni si ho ne ode asase si ho a ama yehu na woda no ono na yekosom no nti homeda number 1 ne nti a link to creation ne say ema yehunu ne obo asase a na wotwe bia idi na woda no na yakosom obo ade no a obo sa asase no. Yeah. Number 3 ahiase no maaye no. Okay. Homeda no odisi ho say enye eda onyame ene ne ma no edi ahurusie. Yes. Ewo na debo no mu se ne etise ne awoda no a but onyame onyankopon ene ne ma no enti ebi mu ekirekire mu se da nyankopon ba true no mu a na obehwehwe Adam no. It could be a Sabbath. Yes. So na ebi kire mu wan kan sa de but na eye significant say or the homeda ni si wo ma osom sa enti na nka se ahwease amakora anka nipa ye besom nyame ewo eni enka enye se ne ye ni de but nka be different in a very high way of worship. Enti homeda na odisi ho se enlenke adebo mani pante ne ho ase se wo a ye bo wo no se homeda dura e kai no se nyame de fomu dote ene bo nipa. Number 4 homeda no after ahwease no. Yes. Ebe ye a beacon of hope. Ema yen ewo anidasuo mu. Enti the 4th point ne say yes enipa ntimi ansomu ama hwease abade na so nyame anya yen. Anytime ye be dru homeda so bia no onyame kai yen say anidasuo bi den ewo ho ma yen. Eti Hebrew fo nwoma no mu no o say enne na homedadie aka ho ama onyankopon man na ne otwe ne ho firi ne nyuma ho no okene ho sɛ ne onyankopɔn so atwe ne ho wɔ na ɔde bɔ mu no pɛpɛɛpɛ. Number 5 homeda ɛsan kyerɛ yɛn sɛ anidasoɔ no wɔ hɔ de a ɛne afebɔ mu no yɛbɛ home. It is a time to tell say ebire bi bɛba
ye mbre ni ya manne ni ye kukuru hwi ase nyina se ne eda no mu wa hye ye nsema ye nya adwuma bia ye ne ye babani ni ye baba se ne mra ne de ma ye Genesis no Exodus no ebeduru ba bia ne ede ohaw otise adwuma na ye ma hye wo no ebe ye adwuma ye ni beje ho Isaiah say na ye de ye nsa besi dan ya obi metenem ye ni beje na ni twatwo kora ne se esan se na Yesu Kristo nim homeda no ho adwuma nti homeda no esan se ye creation and recreation into word no ye creation bone ma ye no ede ye besi ade bo so pepepe bone ba ye no e recreate nti ye de re abeka creation no ho but the recreation no if you hwan wo Kristo ho if you say Jesus say ono ne homeda no wura adenti ya homeda no mu no na wo sayade he recreated ni obonsam de agu mpochire mu no na homeda no ode eyi free ho enu ti na Nyankopon say mesan abo asase foforo na mebo osoro no nye baabi ote no obebo no foforo mesan aka biem ni obebo no foforo no eye yen ye soro ya ode ma ye no obesesa no because Revelation chapter 21 no o say wan hu owie biem obeyi owie free ho fi say Nyankopon ma yen kanea anyesa ejese saa osoro no owie wo mu no obeyi free ho na obeyi ponso afiri ho na yen yankasa ye ni nyame betena na Isaiah so san ka say na homeda bia honam nyina be den e ba be koto nanim na yasom no it is a way of recreating ne odyssey edin no ene na kire yen sen me di twato okra no number 7 yenye nea onyame hwehwe se ye beye no daache no enne ti ebiri bia ye be hye ne homeda mu na ye de anigye ebedi homeda e wo se ne onyame hwehwe no ye ginyame na de bo natum sa ye gi atum se ye abode na one ne obo ade ye gi osom a elenke abode ade bo mu no atum na ye recreate ye ho nso ye bo ye ho foforo wo Yesu mu nso ama asetena foforo na daache nso de homeda na ma ni da so se ye ni nyame betena da ye nso ye mmere biem e wo bone ho na ne twatwo kora ne se ene na ye mfa anigye enhye ne homeda num enye wo hyensem keke se o forso yen na mu ye de anigye se wiase nyina age homeda tum mu a anka bone toso if you say ma ye gi yen tum so nyame ne boy great me da say am say the hands na atonobo atrekre sa age mu pa ya minim yi say ato ye nyina asum yen to so na fe menko adakens for so yen hwe onipa mmoye na nkasa se ne onyankopon bo onipa na nkasa na ti mema sister age akenkan Genesis chapter 1 26 to 29 no na fe wa huri akan 2 verse 7 no yen hwe onipa mmoye na nkasa se ne onyame ye no amtom mienti Awurade asem na onyankopon ka se mama yenye onipa wo yensuban so se yenseso na woni epumu mpata ewiem numa ntoteboa ne mmoa owe asase so nyina na onyankopon wo onipa wo ne suban so onyankopon suban so na obo no obarima ne oba na obo won na onyankopon hira won na waka kire won se mungu na munno na munsha asase so ma na munya so tumi na munni epumu mpata ne ewiem numa ne mmoa wo asase so nyina so pacho 29 ka ho na kuri na kan 27 29 na ka ho okay 29 say na onyankopon ka se hwe midimfudi e wo asase ani nyina ne enoba nyina mama mu se enya mu aduane that's right pacho 27 tichemunso se na Awurade Nyankopon de fam dotie nyuno onipa na ohu nkwahu mego ne hwenimu na onipa ye okrati asefo amen great ada yanhwe connection ben ana say san yitu asem ye be kire ase pa ne sai amza akinkan semi ama ya ti ase pefe se hwe onyankopon na body no a sa akinkan semi eyitu se onyankopon efa amre ena odi bo nipa abode e ba yi nyina onyankopon kasa na ba nanso eduru onipa so no ose mama yenye onipa se yenseso eno ne ka ne Genesis 1:26 no nanyasa wo ye yense ne seso keke ose na onya
tumi e was asase dominion sa nneɛma a onyankopɔn akreti ni nyinaa na 27 no ɛna ɔsa akyerɛ yɛn ɔkwan a onyankopɔn ɛbɔ nipa ɔsɛ ɔbɔ nipa sɛ ne sɛ so ɔbaa ɛne bɛɛma ɛna ɔbɔɔ wɔn ne ɛba 7 hɔ a wei onyankopɔn aka who created humans yes or answer the question no who did it ɛna wakyerɛ sɛ ɔyɛ onyame na ɛbɔɔ yɛ yes ɔbɔɔ yɛn sɛ yɛn sɛ so sa na num nkyɛn bi a obi de clip obi bɛto YouTube yeah na ɔbaa bi wasua theology paa ti na ɔkyerɛkyerɛ mu radio so na n'asɛm a ɔkaeɛ no sɛ yɛhwɛ Genesis account no in Genesis chapter 1 nyinaa ne Genesis chapter 2 a Bible no nyɛ nokware nsɛm no a wɔka sɛ ɛfa nipa ho no because Nyankopɔn ɛka Genesis chapter 1 nyinaa ɛyɛ chronological order yes ɛkwan yɛ ɔfa so bɔ adeɛ but woba Genesis chapter 2 a asɛ nipa a yɛkreti no on the 5th day no wabɛhyɛ mfimfini wɔ baabi nti kyɛ sɛ nyɛ nokorɛ but sɛ wokenkan akenkan sɛm no yie a yes Genesis chapter 2 no ɛyɛ descriptive okay ɛkyerɛkyerɛ mu ɛkyerɛ ɛkwan a onyankopɔn adebɔ a ɔbɔɔyɛ no ɔsi bɔɔ nipa titiriw ɔma detail no because onyankopɔn sɛ ɔpɛnsɛmpɛnsɛn mu yɛnyɛ onipa sɛ yɛn sɛ so na nipa no a yɛyɛ yɛn sɛ so no ɛkwan bɛɛ so no onyankopɔn fae a ɔde yɛ ɛfisɛ sɛ yɛkan Genesis chapter 2 verse 5 hɔ a mama mi nua ba kan ama me ɔsi na efomu nua nyinaa na efomu nua nyama asase so no na efomu hahan nyinaa nya mfifiriye no efisɛ na onyankopɔn nya ntɔ nsuo ngu asase so na onipa a ɔbɛdɔ asase no ni hɔ sɛ yɛde wei bɛtoto Genesis chapter 26 a onyankopɔn sɛ yɛnyɛ onipa sɛ yɛnsɛ so yes in our likeness sɛ yɛsu so yɛnyɛ nipa na afei wɔn have dominion ɔnhwɛ asase so ɔnyɛ tumi yes na nipa no ɔbɛhwɛ asase so wɔwɔ yi nti yɛbɛtu ha yi a na onyankopɔn ɛkyerɛ yɛn mu Genesis chapter 2 verse 7 ɔkwan a onipa no a ɔbɛhwɛ asase yi so no ɔbɔ no okay ɛna ɔkyerɛ yɛn sɛ onyankopɔn ɛfa dɔteɛ ɛna ɔde yɛ onipa na ɔyɛ dɔteɛ no wieɛ no ɛna ɔhome guu no mu ɔhome guu no mu no onipa no bɛyɛ ɔkra te asefoɔ nti 3 steps great nyankopɔn afɔm ɔkreti no sɛ bɛrima no deɛ ɔfɔm yi o ɔsɛ ɔfɔm yi yes in dust owie na ɔhome guu no mu na ɔhome guu no mu no biribi happening yes ɛdeɛ na happen onipa no bɛyɛ ɔkra ate asefoɔ nti sɛ yɛfa account no onyankopɔn ka sɛ yɛnyi onipa sɛ yɛnsɛ so in our likeness no a ha ɔkyerɛkyerɛ mu pefee ɛfisɛ onyankopɔn fɔɔ mu onipa no a ɔbɛrima no ɔda fam no na ɔnyɛ in the likeness of God yes na ɔyɛ nɔteɛ na mmerɛ onyankopɔn de ne honhom ne home no guu no mu no honhom ɛkɔɔ no mu nti ɔbɛyɛ honhom ne honhom no ɛyɛ dɛ bɛyɛ ɔkra te asefoɔ nti na yɛ ana twerɛsɛm mu no ɔmo ka sɛ the body no spiritual side and physical side you have the soul no ne living being no ɛna onyankopɔn honhom no is the spirit ɛwɔ yɛ mu nti nipa no onyankopɔn bɔɔyɛ no sɛ ne nsɛ so no it's not only spiritual aspect no physically no we are in the image of God adantia sɛ si a yɛyi home no firi mi mu a menyɛ ɔkra te asefoɔ bi na yɛda na meyɛ ɔkra te asefoɔ ɛfisɛ onyankopɔn ɛna home gu mi mu a mebɛyɛ dɛ ɔkra te asefoɔ nti nyankopɔn abɔ yɛn sɛ ne su ne ne sɛ so character a wɔsɛ yɛyi na di na afei yɛ reflect no nti physically and spiritually no these two accounts no come together ama yɛhunu sɛdeɛ onipa onyankopɔn bɔɔyɛ no sɛdeɛ ɛsi teɛ great Miss Mama, into a radio so kakra bi sɛ sɛ yɛhwɛ account so a ɛda kyerɛkyerɛ mu yi ne kwan yɛ onyame the pain na wofa so de bɔ yɛn a ɛdeɛ ne ka kyerɛ yɛn ɛkyerɛ yɛn sɛ yɛdi mu contrary to the evolutionary theory sɛ
no maybe the fifty mu if you are doing me na me kono there be kese obi dwen me ho the tie nwene me e na ode nkwa ho me gu me e kese me som ne bo onyame aka se na me som ne bo enti no kura aboa me mama setena na me hu se my origin no obi na ye de a me dan obi a me som no nti omonsamu pese wo yi osom firi Nyankopon ho nti e na ode all those theories no abehye ho se ne ye be ya na bibi a abo dia efifiri fi ibim ba ye de so be bo na som enti no me wu a mawu ye menye bi mi mo bebre bia me kwa na ekọ enkoyi a okosan ne ho akomfo ebi se o ni ba bi a wokọ ba se ye giwe di pa anka eno na be ma asetena nyina hu se ye dan bi a obo ye so the origin no of this particular verses here I can ye kire yen se onyame ani kuya ho enti se ye toto ya brabo ase basa basa efi se obi ene de sa ma yen okay we saw the fam dotie nga wiase m dotie nya hade ani panijumu se ka se gold obi ani abiro pashe but dotie chese nka nyame ampa nka yenya hwe ampa but because ono na obo ya we say obo nse in my how humble ni who got to go down to mold us no e kwa mpo chese onyame neni kuye ho obo nsam no umfa ni ho ni opa ni se obeji wasel but nyame neni kuye ho to the extent say netia mpo a nka yenya hwe no yehihye chain of senior evolution podcast nipa ba na dotie mba mu baby but hwe Onyankopon bre ne ho ase e de ye me ne wo enti si ye wo bi ese som na na ye ho ya onyame hu ye bo ne ese nya san ho bra yo medam ase pa ye nhwe na fe ye nhwe no kwasem asema mo kana no kwapa some because o hwe chosem na o hwe adebo wona wo gidi se sebe ye free enwe mu no me de bia me ka se wo gidi se wo free adu mu na wo brasa adu me mo me mo brasa adu ntimi free adu mu enya nwanwa se wiase gi sa ne ma no tum nti hwe wiase abrabo hwe unhu nipa de wa ye no ho utimi se wo gidi se wo free adu mu amba but adu kra a decent this very good grandpa a decent say no because adwen wo exactly because adwen omo wo ade bo ho nti ama nipa ye no ho ade bi ba ye a ye gidi se ye free Nyankopon mu Nyankopon to no mo boy ye ti se no hwese ne omoye agidi for minimum gidi de so gidi say wo fra adu mu dia I don't know but me dia me fra adu mu that is what me yimi hu afri ndey fo no mu me mfiri mu Nyankopon me firi nyame mu great ye nto aso na fe ye fa yedisia no embra na ye nhwe ahyede onipa asede a Onyankopon boye no asede a wode ma onipa na fe ye mfa nsori ye adisia no so ye nhwe free Genesis chapter 2 15 to 17 no na mema is age kind of one kasa ahwese obetimi Genesis 2 15 to 17 na Awurade Nyankopon de onipa no kotena edin true say onno na onwen ho na ohye onipa no say trum ha nua nyina dibi na papa ne bone ho nimdie dua no de ni efri say da obedie no wo na obewu na Awurade Nyankopon kan say enye se onipa nkotena meye no se soboafo mama no amen amen enti sister girl ye hwe onipa na sede a nyame bo ni wieye no ode ma no anything Onyankopon ti se ne o kan ade no o say Onyankopon bo onipa de ne kwatena ye di ntom se onno ho no nwen ho that's right enti duty o de man ni se do na me ena osan kan se tomu hwe aduane oni bi nti Onyankopon ma ne garden o ma ne fu osan ma no ba ena se ye hwe garden ni mu na o se wanka se oni keke o se onno yeah inti se bia odimanu na se ne ya o ma me bia plate of rice na me dinner sa o tina hwa ma anya foforo se ne be ya be continue se onwe ho no inti aye duty aye ahye de old no o sa aye hu adwuma that's right inti odinin se ye na I will produce amanadi and second one no so say o ma no aduane no Ejane no so odemanu amfa amane kosa administration bi to homa no ese nia esi mfimfim papa ni boni jane demo ni bi ewiasim senkamra ni ha
nka nneɛma bɛsɛe papa metimi medisa me ba ne sɛ mbrɛ ni baabi a ɛsɛ ɔyɛ di dan si no baabi a ɔpɛ bi obi ade ndie kɔsi obi apɛ sɛ ɔde ndie si park sɛ nkɔnhwɛ how chaotic a ewiase bɛyɛ nti even though ɔde saa aduane no ma na ɔsa kyerɛ ne sɛ wei ma ani bi sɛ nkɔ Onyankopɔn fa mmara ne nneɛma ato nka nipa Bible mo ka sɛ mpotwa didi nka mpo ke betime didi a na aduane mpo akunya but Onyankopɔn yɛ onyame a nim sɛ ne nipa adwene teɛ no even though wa ma no aduane no wasa the restrictions ato ho Onyankopɔn abɔ yɛ wa ma yɛ nneɛma bebree but mmara deda ho sɛ ne ɛbɛyɛ ɛbɛboa yɛ ankasa yɛ brabo ɔsan ma ne ɔba ɔsɛ ni kwan sɛ nipa nkotena Bible ka sɛ bɛma bɛgya ne nana but Bible can say bema because Bible refer to nipa as bema. But oba jana na bema ban jana no mo na de mo ho abebom no ma ye nipa baako. Ne o matena. Enti nka Nyankopɔn hyehyɛ mu die nka bibia ni eche awaregyaye. Mo ansa ma bɛka mo ma ye honam baako. Mo bɛtena saa akɔpem sɛ Nyankopɔn bɛba so wo na bɛtisi mu ntam sɛ Onyame na bɛba. To Onyame po de tutu ho ɛwɔ Matthew ebra nkɔfo ba bɛsɔ ne hwɛ awaregyaye ho no ka sɛ Then say nantisa mo aso dinti ene o kansa but any kansa wa eja yeba say wo so Onyankopɔn ache achede bebre enso mre da ho say ya ni so a achede na ahwe ba sa be ye nnome amaye bio yo meda mo ase okay meda ase nti mama nsi sister age de no so quickly say free mfitiase no Onyame ache achede odo no de boy yen o che yen edwuma o che yen ediane sustainability ena oche yen ahokafo companionship na ni nyina se ne oka ya no me sense so eno na ehia pa every gift God gives comes with a principle achade bia Onyame de ma yen no o ma yen principle adwuma na o de ma Adam no o ma no principle first principle yenim ebi wan kakura yenim ne se na edru homeda obegya adwuma no enso na adwuma nye bone ma yen na adwuma nye curse na eye blessing enhyira na enso na homeda edru a wahye no se onhome emfiri enwuma no ho ebia meni so na obebere o meni what will happen na etoso mienu ya aduane ene ahyede ahodo odo a odi ama yen aduane bi a odi ama yen sustainable things bi a odi ama yen abode mu no ma bi a yebetimi afa bi an principle da ho e word ba bi a yebetimi aya akoduro ne yesese yedie ne yensese yedie enye Adam nko na enye se wodi se aduaba no onfa anuane a enye mawo a memfa na mkase wati bibia ho it wa my principle was sustainable nso ese ye no nyina no wa my ho principle ne etoso mi ensa se ne oka companionship say ya wade say ye relationship say ye abusua say ye asafo nhyehyɛ ye da ho say momfa odo ntena na mumienu nyina muhuma mo ho na principle edo awade mu no se nka yetie nyame a anka be ye blessing adan ay dan se nka ye kesi ti adofo no ne wo ho no se ye mfa saa enye adwuma yo me da say me pa bibi kakra nka the third gift no okay umse mre bebre se ye aware a empo asafo mu no ya ye ta sisudua na sisudua no ayesi no ya na ya adwen se ekoma mema no nko a no kan bi na nemrem no ya wade no aye basa no na menu ya ba esi so o se enu ntina obelma beja ne na ja ho ye kan ya na ya adwen akosi se eye mema no nko na ye ja wo mo na ni wo na enso menu ya ba kan e ma no so kan ho ye nyina because Bible no kan ma na eye oba ni be ma nti ye de sa adwen etu ye tirimu a anamontu a ye tuo wo ya wade mu no ebe wie yie ama ye na wantwi ne ntokwa ya na beba wabusua mu ene ye in-laws ni nyina no etu betwa great me da wase say ye de adisia na ebetwe abusiafo we ye adisia na abase say me di kan ka kire mu say Genesis no ensem wo mu bebre nyame adom to na mapamfo no so ama ye hu babia ye free ba at least o ma kire ye say ye mfefiri mu amu ne ba ye Bible no so adena di pefe say Onyankopɔn to no bo ena obo ye na afi eniema ekeka ho nyina no say o ma cheche mu pa in fact afi ni ahia adusua na se kura na boase kura ni until next week no afi say age kasa no ka ho kakra o de aduaba bibi ma ye say ma ye ni no principle da bibia ya okay until next week no ye be hwe the fall e de ne ba ye ena afi awiase
ɛbaayɛ ɛdeɛ na baayɛ ɛdeɛ na onipa kɔyɛyɛ a ne awie yɛn sɛ next week na no nso yɛbɛ hwɛ medam asɛ mo ne yɛn ayɛ sɛ adesua yɛkatawani na baabi a obiara no yɛmmɔ mpaeɛ na afei nto adesua no hyɛ ɔbɔ adeɛ nsa mema Hans na bɔ mpaeɛ ɛhyira so ama yɛn ɛmmɔ mpaeɛ idimafo yaba nkɛseɛ yɛda waseo yɛda wase adesua sɛ yɛte a na yakoma ɛdi ahurusie woma yɛhu sɛ ampa wo dɔ yɛn dodo hwɛ sɛnea wo korɔn teɛ sɛnea wo kronkron yɛ teɛ na wotumi de wo nsa ka ne teɛ ɛbɔ adeɛ sɛ nipa ɛhome nkwa home gu yɛn mu na yɛyɛ ateasefoɔ awerɛhosɛm ne sɛ ɛyɛ nipa nso ɛna ate wo so atua ɛne gye sɛ nsan wo mu ne sɛ wonam Yesu Kristo so agye yɛn deɛ wo sɛ woma yɛnte wo so atua da na wobɛgye yɛn ma adesua yi ma yɛnte aseɛ na yɛamfa nkyerɛkyerɛ bi a ɛmmoa yɛn ante wo so atua obi a wotie ne nɛ ɛne ne wobɛtie no daakye nyinaa no ma yɛnte wo nsɛm ase na boa yɛn so na ɛsiane sɛ yɛagye watom sɛ yi no yɛayɛ wo mma ama yɛdin aka nkwa nwoma no yɛne ahoteefoɔ adi dɛ a ɛnsa da wɔ wo nkyɛn sɛ wobɔ adeɛ ɛwɔ Yesu Kristo din mu nti amen Amen.